Abusuafoɔ, ɛyɛ abakɔsɛm baako a ɛfa berebere ama a amaneɛ mma ho nie. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɛyɛ amaneɛ na wɔyɛ Asantehene a yɛfrɛ no sɛ Nana Osei Tutu ne yere ɛna yɛfrɛ no amaneɛ yi. Ɛna berebere nso yɛ Dɛnkyerɛfoɔ hene a yɛfrɛ no sɛ Ntim Gyakari, ɔno nso na ne yere ɛna yɛfrɛ no ɛyɛ berebere yi. Na afe du biara na Dɛnkyerɛfoɔ wɔ nneɛma a wɔbisa firi Asantefoɔ hɔ. Ɛnam sɛ na Asante hyɛ Dɛnkyerɛ ase nti, deɛ Dɛnkyerɛ pɛ biara no, ɔtumi bisa firi ɛyɛ Asante hɔ. Na saa berɛ yi, na ɛyɛ Kɔmfoanɔkye abɛdu Asanteman mu, ɛfiri sɛ na Kɔmfoanɔkye no ɔda afiase wɔ ɛyɛ Dɛnkyerɛman mu, ɛna na Nana Osei Tutu srɛɛ no de no firii Dɛnkyerɛfoɔ hɔ a seesei Kɔmfoanɔkye abɛdu Asanteman mu. Na Kɔmfoanɔkye nso bɛdu Asanteman mu no, na wahyɛ Asantefoɔ gyidie den ama wɔahu sɛ wɔbɛtumi ne Dɛnkyerɛfoɔ ako adi nkonim. Ɛno nti ɛberɛ bi duiɛ a, Ntim Gyakari srɛɛ sɛ Asantehene yere a yɛfrɛ no sɛ Amanneɛ yi, Nana Osei Tutu mfa no mmra na ɔmmɛsom Dɛnkyira. Asɛm wei, Kɔmfoanɔkye bo annwo so. Ɛnna Kɔmfoanɔkye maa ɛyɛ wɔn a wɔbɛkaeɛ no, wɔka kyerɛɛ Nana Osei Tutu sɛ, Nana, ma nkurɔfoɔ yi nkɛka nkyerɛ Dɛnkyerahene Ntim Gyakari sɛ, ansa na wo yere a yɛfrɛ no sɛ Amanneɛ bɛba ɛbɛkɔ ɛyɛ Dɛnkyira no, Dɛnkyerɛfoɔ nso mfa wɔn hemaa a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ birebire mmra Asanteman mu na ɔno nso mmra mmɛsom. Ɛno nti na kyerɛ sɛ wɔn redi exchange no no. Yei na ɛyɛ nkurɔfoɔ a yɛtu wɔn kɔɔ ɛyɛ Dɛnkyerɛman mu kɛkaa sɛ, Nana, ɛɛ Nana Osei Tutu se ansa na amanneɛ ɛbɛba no, gye sɛ wo nso wode wo yere a yɛfrɛ no birebire nso ɛba bɛsom wɔ hɔ. Ɛno nti sɛ berebere amma a, amanneɛ mma. Ɛno nti, mmerɛ a wɔbɛka kyerɛ Ntim Gyakari no, ɛna Ntim Gyakari ka kyerɛ wɔn sɛ wɔnkɔka nkyerɛ no sɛ, ɛnyɛ adeɛ a wɔne wɔbɛma berebere ayɛ dɛn aba. Ɛnti, mmerɛ a nkurɔfoɔ yi san bɛduu Asanteman mu no, ɛna Asantefoɔ bisa wɔn sɛ, na berebere yɛ dɛn ɛwɔ yi? Ɛna wɔn kaa sɛ no, Nana se ɔmma berebere nyɛ dɛn mma. Enti hɔ na Asantefoɔ suae saa kasa yi kaa sɛ, Monkɔ na monkɛka nkyerɛ mo nana Ayɛ Ntim Gyakari sɛ, sɛ wamma berebere amma a, amaneɛ nso mfiri ha nyɛ dɛn nkɔ. Ɛno nti sɛ berebere amma a, amaneɛ nso nyɛ dɛn mma hɔ. Saa na Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛbɛ yi esuae de baeɛ sɛ Birebire a wɔyɛ Dɛnkyira hene yere, sɛ wamma ammɛsom Asante deɛ a, ɛne yɛn nso yɛmma kwan mma amaneɛ nso nyɛ dɛn nkɔ anaasɛ amaneɛ nso mma hɔ. Saa pɛpɛɛpɛ na abɔseɛ a ɛfa ho no teɛ.